ye ko ye Zongo Nkosuohene anasa Asanteman Zongo Nkosuohene ye papa ya woboa bribia nyasim kuma kura de be ko so bia no titupa wo Zongo community sabro ti mu akotene Sarki Alhaji Abdulai Ali woni eja sam abon komo no woten sam abro ti ato eja sam anim ni nyina no ye mpempebo ya woko ye wo Central Mosque masadachi kese wo Kumasi ne nkwato edie wokobo proper wo wobra ya wokro ye sede enhyehyɛ foforo mpani eyo na mfei aprapra ene eye enhyehyɛ dwumadi ekoso abusua bra Facebook no so ne bra bɛhwɛ Alhaji na wo say wodi ahimfram na na asiesie ne koso kama ko ye na chita soronko de kota wachiri wobra ye ekoso na National Association of Muslim Garment Designers na fi mabru bia musunku ena kan tri dia pam ho sensiesie ne bekoso nchi Alhaji Sarki kota wachiri pa no wobra ye wotu ye no kyese na ni aso se de mo yo dwuma bibia edimu akotena ye betumi aboa we say ye ko Ramadan hyehyɛ ye we ni mu anchi bia da muchimifo wodom ekro no ene nam so ma bo mojo mudi so nam so ma Sarki Abdulai Alhaji ye Ali okopie mu a wodom amokoto kese ya wono so etita soronko de etachi ne beka ya wodom so oboa pa bibia ye tu ho ache se omo ama sonku enya nkoso no otu ho na mo na okopie bu no asem eni ampa free last week omukase Central Mosque say on no ifiga credit mti ombeso mere cleaners no ombeso mere cleaners mti meso mitu nkofo se enkonere enkobom no hwena de no na nse ekoto so yeso no pa omawuru moso ni nyina aprapra bonti ni nyina ntino boba masonti ade omede da omasipa Adeshe ne kura mu Muslim Garment Designers Association panipa se titafo ya wodawa no Alhaji Aminu woron so de twudwa se wo bre ko Ramadan de akoye wo mu adamunju bia ya afibia no wo eyo se wo se prapra siesie ma hotumi tie na fei Ramadan no ekoye ade fan a se bi bru sonwa efibia eni ho ya boaboa ya ho se ba be siesie Central kuma Asanteman Central Mosque entina eno na kaya kuma e ka se ensu ye siesie Central Mosque afitu sam kakra mende betu ye meri to fo ne se em se ya ade pamfo ya nsa na adwuma ye fo ye bedi kan to ye ho fo afitu ade be ma ye ho ne se ye pese obia endi ni huni obusumi wa ya wura mu abusumi no so ekona wi ya ye ho na adwuma sori ye se obia bedu nukure ama ne customer nipa bia obema obrewa anioma sepam bomoden ne pama na de ma no na ye adwuma na ho nte na ye nyame so na awie ka Ramadan ye busumi kronkron nti wo bibia nyame aye wadoma wo nkwa dan kurao a wo hu Ramadan no ko se Ramadan na sisan ansa na be Ramadan no ye friends obesiesie wakoma why bibia se na se efata se na nkramo ekire ye be wi Ramadan so na wa ma Ramadan a wo ye na agina wo mu wa wonim se wonum enuboni o mo am ye nsemboni o e ma pen ni o ma enfem fata nyame mpe na wa bon hu moden na wa jai Aljonfoni pate den kan Alhaji Aminu wano na Muslim Garment Designers Association wada wadon wabra wani panifo share ye Alhaji Sarki Abdulai na wadin sibi jina